CBM Samu akwa be Adom TV Badwam na Ocean Yeda Professor Ike Walasase. So dia gudie mu nsam na bre ye du so ne ye ba bedi nkomo itew. Ye guso a na Ghana ye de ne ye de ne sonko. Na sade wani tua no wasonso ehunu no etie no. Enne yankasa ye nua ba Fire Lady Visdel papa bi aha wono ene ye celebrate no sonko kra na wonde ye hyase nyina na hofade ne ye mefekeke afrate so ho bia bibi wom enne wo ba ho sepeso ye be celebrate ni ye no no so aye bia sempa days esu amavis esu no ti enne so hunu no na wo ginani sere a mo ne sere na nyame aye binti ye be kan ho asem e de a kire na nsa na ye be kɔ no so no me wo doctor time da so e wo ha enne time da bibia so just one more nwura na tena ye obehwa ma ho ato dog ye mo ache mo akwa aba yeah enna na mpacho bibia bokɔ de nyankopa ye da se Ghana man no so wudi pa wow why are de nyame show nti de bia meka e bia enne ne de di kan wo bi ye ka say doctor time da so a wo ye hwan ya mpacho ma me na was na anopenso me na wo nyankopon ase e wo nhwe so pa ene bambo ya papa bi wo se onyankopon wo tumi no waka ena wo ka ne se sa enura na video bi microphone stand the videos bi na ebi begu me phone so ena obi tonkra se mo fan krato we mane Dr. Tam das obi obenya ne bia enkogu ne phone so na waye video no tamo opapa da ho na wontumi nsole obubugu dem na watwata amwa wo sole ye wo kura crutches no watwata amwa onantie na ebi begu me phone so na voice ma wa ya to ase no me hu ye na mani atata ne so tears of joy onyankopon wo to me because last 2 weeks me hwe wo ma bi wo takola de obi a wachia no wosan ye ahono ye se ne nana ko ananta no ene eye dada na ma me no ba 2 weeks na oba ye na ne nana ko no atena kansi animu ya kese unhu no wo se eniema nyevre ewum se doctor man but na wo san hwehwe adekodi a etechiri da bia me kam se wo a wo hwe me bia obi a watie me da se wogitum pefe se nyankopon na bo wo gise obi a onjindie se wonyini dia me ne woni asem fi se dia wo ye ka no ka se ya onu ne de command se onye fi se on enim ba bia sinto e bia ide ewo eti se wogitum se nyame na bo wo dia eya obi nya yalesa menje wo ho akinyi onyankopon nam Dr. Tam da so amani tumi asan adadi wasa asasi so efise eniema wonam Dr. Tam da so eye no wo omayi mu no se wa amfa wani enhu na beka se enkontompo efise me ntwa ntro da e wo me life enna obi a me kiri no ye obi a odi atomo me nkofa obi se o megina regular native so emi di adanse ya eye nkontompo na menyina nkontompo no so fanyi obi sika de ebi nsi da obi oba me clinic eba ho efise obi tumi bampo oba no takunkuta no ye ma na duro esan ma ne nya ahoto ana no ma bi ofun enkoko wo se na ka edura wo fa no mawuo ne yonko na besra no se de wo beku no ho preku na ofa wo se ne yonko ma na handesi se on family Medimafo ofiri nkoko be duru Medimafo no ne sika na ide asa oba ye wa ma meto me one me doctor ba ko ye for na Johnson onyankopon yira o se Johnson hwe no o hwe ne wiye no na aka do be ko no san to botom yi sika 50 cedis se on fanya lol fair oba ni 2 weeks no na papa yi eto ayeye nyum na papa odi adanse ye enti ne se Medimafo aba ene se ye wodi pe bo ha se Medimafo ama wo enya hoden nyankopon tumi wodi ama Dr. Tam da so no ene ye mobro won se babu si nhira ne mobro hufo na won na obehu wo mobondi so obi ho wo se da bia Medimafo nipa aye homa eya na ontiase ene se de doctor na djuma ye fo na mobro hu kwan so eji akra bia senka Medimafo ni ho a sabren ko mu nyina atoto enkwa no eburu nipa adwen ntiase so na meka kire oyarefo bi a ohwe me se Medimafo Herbal clinic ama oyarefo bi anya
eni da so se ne yale a wo yale no yire so pa so kwasi sen a yare ne be furu ne so se yare ne be furu ne so dia na bra watu a na mo aba be pie mu wo Medimafo Herbal clinic unya be pie mu wo enko ade a wo na so wo yale no wo de stress kan wo busuafo a chedi mpa Nyankopon Adom ebeti wo de sufi se na yemfa poma ma ho nsan fa nkofie yentena hwe mu ma ho ensan fa hwe de nsan so nko efie da gise de wo ana yesie no pe na woni ne da so wo Medimafo Herbal clinic ano pe mo kyeremafo ntambo nkoi se ye fa nkoshe fridge me kai obi mpa obedi adanse se ono kwa na yatam na kwa ye gina no so ye papa ya na busuafo gina ho a ye be paye no enti na ne tie no na oda mo kyere na o mo so ye nsan fa no nko ye ne kwa ye se ye ni aduro bia biem papa yi mpo koda fie ma ne sofo ebedi Medimafo ho adanse kyere se Dr. Tam that just said the yesie no pe and oba ho a onya na ya nsa edi papa ba ma ye de papa ba emma na otiase odidi onum ye na dwuma ka wakoma to ye ba bibia yare na akoduro bia yare safo ene ewurade no wode yare nyina sutumi ashe Dr. Tam that so nsa doctor say me se wo obi a oba Medimafo no me hia wo gidie die doctor hia ya wana motu sa no pe obetu na mo abetena Medimafo Herbal clinic no waba bedi line so na bedi sonko ade a Nyankopon na me so obi a ne maame na wofo a kire se ya wo no mfinhie dua na nani hunade ye da maame atuma ba be hunade wo Medimafo Herbal clinic na wotu wo ka se mani tutumi mani me hunade yi kan wakoma to yem na be pie mu Kumase Dr. Tam da so so ya ewo abu akwa agogo obi a ohemi bia se eye wa bolga na vrongo temale bia ohemi bia enkase ebia nka minya doctor ho a enka meko enso ne kwan no wa fi asreye no eye ba akope now ya meka se de eye Kumase abu akwa agogo de no nko enso se wo yale na wo beko ba bia eben wo na watu sika guo akwa ho ase wadaji asanji sika do so podie wodi ba Kumase abu akwa agogo na doctor tie wo nansa ana enenan ana na wotwe ana sabusumi mpo na yare ne koya emfaso ye de wo so chensa wo beko ba bia ebe wo ba bia wo bia be pie mo Kumase abu akwa agogo doctor Nyankopon de yare nyina so tumi ahye ne nsa no onfo ne bleni bi ento so na yare ne enkokora anye de emo adansi enkrofo di nyina ya adansi trodo se Onyankopon de na yare sa na Adom akyede ne asan ababiem ewo Kumase abu akwa agogo ubeduru ha da bia mekam so obi wo ha wanya stroke yale na ya wanya no wakoba bia ma ya hwe no ba still wotumi se papa okwa obi a wo hwe ne be papa wa yale pen nantie ne enkoyie ne nsa no wontimi nto abasa yie ne nan no ontimi nto ne yie upesa wanya stroke na pesa wo ye perfect upesa wotumi nantie a okwa obi amu se wa yale penya gise waba Medimafo Herbal clinic kete de wo beduru na doctor kase nansa Nyankopon Adom nansa empa ho da doctor show enena empa ho da na se stroke for to me nantie na se obi a nani afura tumi hunu ade etumi snap ane na je se diabetes ni pressure de ni nyina ye ntatia case ni nyina ye ntatia case wo Medimafo Herbal clinic be piem wo ho na Dr. Tam da so ofo ne bloni bi ento so fi se ho de se de dotie ni hwe ka wo se de dotie ni hwe ka wo nwemfo nsam no sa na yale yesu ni bibia ka wo Dr. Tam da so asoye evi se ho de wo yale no on sa ma ho emfa nkofie biem obi se me ye bema ne mentumi ne me yire enhia sa wo bema wu finhia edu woni wo yire nhia da 24 hours oba opeba doctor say ma wo dro ne enye no bi tua bi se bi di bitafre bi etise one thought wo di gu wonu mu gura na jojo mienu wonu wie ya pe na woni wo yire hia mu hia sa atam na wonu maduro na mu nhia biem da enso boso me beso se wo mpo
free fam na nyinse na ba nyinse betom wie na watua ehon ka umpe we na de na wope Dr. Mayor number no kuma se ebu akwa agogo number ya gidi dwuma ho ne 0244 77 4282 0244 77 4282 and 0500 727215 0500 727215 Kumasi ebu akwa go baby ofi baby a wusu besi Kumasi ebu akwa police station doctor the number no and a wall screen no ase no doctor time that so da say na mishra papa pantino freno de won bodin de wan modin e kire wadwene freno na won chechire mu na fe wakwa ebu akwa na wode doctor kwa kushia hwe wapomuden aha na brema kwan na yenkoma no pa ne yede esie ma hofade wobetumi anya bi eye ensa ne yede aye tie and dye batik tie and dye papa bi naskim clothing for and our clothing mesa 0505 406880 0505 406580 Mididi Fia Amankwata Maklome called Sister Sunday be a guy and a Mavis Avagno Amano Anase Amano Avagno. I fire lady or no they are celebrating only or Kofi back home and they are celebrating on Monday. Sister Sunday be a guy. It was so.